amane kwa so nana Kwaku Kyeame Ampratwum ene akoda ne ho adi akire nana Mampong hene se Atoko Bosomfo na Atoko Bosom eye bosom bi a Asante Mampong ene Asante mantam ha nyina de yeni ne ho agrokra ti amamre ne amane kwa so de no wo ho a onya ba bi koye no na ewo se yesape obi foforo ema ne tinam se Bosomfo a obehwe na afi Atoko Bosom no amamre ne amane bi se fata na nenimonyam ene nkodi okoma Asante mane nyina da so gina ho no na ewo se yesape obi gina mu a ene nana Kwaku Kyeame Ampratwum wono ena abedan ho adi akire ewura da se bro se bonso toso mienu yenim senia atoko esi dawa koma so enam saa yenti yenye ben wo de wo ma yehunu ono so biri biada e ba kire no so ne ne opeso ye biada no wo ma ye nko ho kura no ono a no abeka kire ye be ko ne ye pepepepepepepepe ntu mfa ne ndi agro mfa ne ntutu ye bi ye ndi agro enne nia ofiri ho no nia wo baaye no ebusua fa amane kwa nso de na ba kire wo no obenya tumi a gese wo se ho biribi kire wo enti ne wogina dwom so wada woroma wonu mpanimfo ahia yi wo besre na amane kwaye a wa hye ho bo no wase biribi a kire wo na ade tumi aye yo nananom ye wura se e kwa da nia mo ka kire Atoko Bosomfo enede ye nebia yewura wakai nanano wanye nam so a asanteman ya asanteman ema Mampong so ede no hu ebeduru mre ya ene Mampong ye Mampong na ni nyina gina be mapani sede ya Kyeame na me obuni di no enam so ene ma Mampong mai sore ya ode ko kan Asanteman ho ma kunimdie bae enti de yesre Bosomfo sese ya obegina nanan wanim yewura nim na obege tumi no wonhwe abakwasem a ewo ho amamre ni amane a ewo ho adaroma sede Asante eni amane ya Bosom de yemfa ni agro ni fata biara no so yemano fiza omo nanim ansana ye nananom so ye nya ba bia gina so yinu mu a ye woye bia ayekwa enti wo ba onkai mu se Bosomfo de Bosom de siuna so prekope enti ade bia woye bia no hese wo be ye ne kwanso emfa wo pe enya ade a ede ha wo beba fiza ba bia wo be gina no wo be gina Mampong mai amana ko kan Asanteman fise nyuma pa sambre no Bosom ye na nuti na amande eda so ho a yewura tu anamon ba bi ayira afa bia ko fa no bae tinde so de na ba na se wo begina yewura ni mase bia kire no a kai unchi e mo ire fi ni wo ba tu ye no hwe ni sa na ye ni sa na munye du na ma yewura so eni bra na ni bri ya adwena wo gire ne Mampong ma bia kan Asanteman no waba ye ni sa na ne bre a nyekwa na Mampong so ba bi egina ne etimi egina fise niema bere wo ha senya mo ena nananom be fam so amena pia yeti ho a yeni ani enti ani no a so ameni no wo be bɔ no ho ban ama ono so aye ne fata ama ye Mampong aye Mampong na Asanteman so egina no eno na ne yesra firi ho sede jase mesomeken na Atoko Bosomfo a woba Bosom de aboa Asanteman papa sese yetumi a yenyae me yedi ye free denkyira ho udimu akotene wo ba ye sabre no ene na kun ya hyase ene yetu din se Atoko wabato ekon ena pa so unu nua bin mapia ya mumienu nyina ya asachirifo ene hweso unu nua bin mapia ye baako ma mudi Asanteman nim ma Asanteman kukudi ekon kase ya yede animonyam ebae ensem bebre ne ma bebre wo honma ye ne ebae ya bete
If you say, "Oh, Nanan Mani Den, Penny Yajumo, Penny Kojuska, Omina, on Papa Fibini, and near Ecoso Nyinampong, and the Ecoso Binibian, na Eda. Oma ko papa, Oma Yajuma papa, Oma Shoma Yikesi. Na Sabi, Bosumbia, I want to share. She shared, and she shared the beer. Woman, to say, Oba, Wawar Oba. Na onye de ope ana wawar bema na onye de ope fluwa pa akopo ba biatra se ne be ya osumbado da se bre ba obohu obete nema ya akoso ni adindi tuma wadie modin ba wabbo nante ya wadi nante ba ya ne sa dwede e ba so no e ma asem kase enti on pesa wo ye nyina no man yi dinti no ye na on pesa ye hwiri nipa bia ya hye nsakanti ana osi nkete a wode ye o ma nanan bidie ni mo yoye nti abai nim se hye bebre da ho se na na kodua kan no mo nhwe hye no so na de sese mo ye ma bosomo no betimi atena se afebo na emwa o man sese nya firi ho no yensaka enye o man kakraka ni nyina na ankra de mo be ye no ana betwi nipa abramo ama nipa ehu se tumi no kane na wo ho ne ne so asan aba na ni nyina gyina se wo bosomfo ya asisi ane ye hye wani munyam kase wo sane a wo ba so wo bo so yie atai so amefo na chi nipa hodo bebre beba esom edoso kane ni de na nkanye de ene de eden ifi se ba bia ete kura no o metu kura kane no obi an kosku na ododo ni an kosku opo obi a ede na opo obi so a na oni na dijuma de bi a chense o ma won so oni ye bi on ma etimi twetwi ni papa yensa na se bosom no ankasa so ayire ne ho so amefo so ameno boa no so ayire ne ho na tumi ba de a ni obi ne ba fere obi o ma ne beba de me ka che se na da se bre pese sa tumikasiye ya da omaimu on pesa yiranti an wasi kiti ande eti sa adwede ba so yi mesrawana yero ho somi na ma da sbre ne mu ase de bibia nkoso yi asbre wada roma an ko amo si bibi sro 17 ya mienu adwuma am de ahye ne nsa no nya adwuma ketwa mi timu bio nya adwuma ketwa me botasi moja no ni kuri yedia okasa me family nu anu ni agro piao me bae esi nyana wodi wani mu no edi umrebi na atoko jano ho no wa jump no boni say high jump no wa jump no na fe me na o communicate with me okasa hweyi e ma bi santo ne tosu mienu ajapade e wo ho na e se wo dane de ma ne komfo su konu mu a ma yire no ma sheda na mekasa ma yire no a watena akonya no so wa ma me no fana de yin na ama no akwasi de beba na wa udi animu no abeka chem so wa ye bibia wie ama
Yeah, the woman, that's what the man was so said. Every mother's glad that they didn't let that and said, yes, that's what the man. So I don't put it in the air with me. And you know I am a downfall, bro. If you say, Minimum and intermediate, will be anywhere, so wait to my say no. See, the way we have to protect them. You said, Ba minimum and I say moi. Kasa. Sebe, a crash same be any. Bruni crash degree or dear Ben, or lawyer, young Fanco. We ain't in our mamma dear. Would I come? Mumanamara. That's a bread. Me, Kwaku Kyeame Ampratwum. Mijina Onimha SCBB Achiro. That's a bread. Minimum Busia as a tree. Mijina Onimha Dawasi. Wanyamwa washama Nyinampong Atoko ama ibiakan dasbre nananu mushawo dasbre nananu mam mfie bebere na fabu santiman ane Mampong ya gumo nananime kodosika nananime Pamela mo to fiu wo fa saname sompa menanano adebasun atokono ano ana me beto aso dasibre me ha tukunyi dasibre atuko ja pade bia mo ho bai nana media tukuni Mema Atoko ayekra bebe. Na se wo frame anopa. Ewia. Anumre. The soul. Snow pa. Nana bisami yade. Samama. Mito yawa. Enti Nana Kwaku Kyeame Ampratwum ena sese woye bosomfo ema Atoko bosom no a wo tena konya so ahwe na bosom no ho dwumadi nyina no atotona kwam amamra ni amane kwa so no ne wo se ye no Mampong ahemfie bia no wonom aya wode nase ema dasebro se ebonso tosomienu Mampong ahemfie na abusuafo ene adofo no mba nyina so ebo achidom ebo jeso na bibia eye fefefe
na ye kama ewo Mampong ahemfie na ye wie ne enwie ye bohwi eko Nyinampong na ye dru Nyinampong no so na wo sa amamra ni amane e wo so wonom ye sene ekromafo e wo so mbehia no ewo ekro ni tia baabi no ne nyina no wo mo ye ne kama Atoko eye bosom kese aya ewo Asante Mampong aya osaso so ye Mampong Asante man nyina bosom na Atoko ede no ho aya wowo ne komfo wowo no swamini ena ewo bosomfo na ene bosomfo no na obesi bi kire na Mampong hene aya efre no na Kwaku Kyeame Ampratwum enti ensunsunu ye wo saa niam miense nyina mu komfo enko ena bosomfo esonko ena swamni sonko na bosomfo no wana bosom ne ye ne dia aya bosom no ehye ne nsa bosom hu bibia se bosom no obehia bibi ebe ye dan ho ntutu ye nyina no ono na wo se wo hwe na wadalati bibia enti bosomfo no wono no na wo ye wo hene na wo ye wo hene enti na de obi beba bosom no ho se ohene bi mpo na eba eso babesi no so bosomfo na babesi no so na o ma kire onia e wo se wo ye enti asoro bosomfo ene soro komfo ene soro swamni ni nyina so Atoko e wo sa niam ni nyina Kumai Bonkum di fana na cheche ubia na cheche ubia na nyankoda eura ya sumu na nyankoda pia na nyankoda